Ayefo ye mamu nyina akwaba mfamre NYANSAPO kasamfuni so YouTube said ye munim ho na edi edwumadie ene nso yasa ahia biem yeguso a ya in review no ene yeguso a ye kaka ye ho a fie atwamu ne ukokoso ne ade a na wedi Asantehemaa edi mu ene yeguso a ye place wono ankasa ne maame ne die ene yeguso ye de kaka che mo Asantehemaa nya ade a opiepi sa be bia na odohunu ase debi ndi sambo mu se Asantehemaa ebodwa akwasi de ne ade sa na aya na muhu Asantehemaa wase sa na amamre no ene amane ne etie sebia konto wakoye se abo okwe brisi ma otu an nsem mujebu opie afe we tete nkokuru ena wo mu edi abo mi tie kakra se wohwe ni se ya na yese nananom ababete echire anya asem kotwa senti ene akoside we no eye sonko no echire mu a na chese opomso obabedi ade afiapon ahankono edukono enkono mu mfinhye aduonu ni pepepe ni ena esi ewo forisi obosu ni obeka ya ekwanwujem kakra na COVID-19 yade ni nti ye kwa ya ye ba ye mugo kakra no ena ne na behia ye hu ye nuanom abrofo bebrebe BBC na misi ye na ne Ajazera NYANSAPO wono aba ewo hono sabia krofo mo hene na na wose kufi nso eno we no de menhia tetemunko eku wono so ena wono edi agro hono enu nti na nei amana ye so ko a eho akwakoba se eho se yenso no ye kaka ye ho afi ye kofa ho no nso nsem wono na ye de ba be hye Asantehemaa finhye nu a obedi ewo menhye enya asempetwa mama remfi ze obedi mfinhye nu akakume ape na silver jubilee no opemso na yi ntie no afi na wo ba no obebetrase akakume bi mfinhye beze miensa enu papa mpo fie mi mfinhye mienu ne boso ne kakra na silver jubilee opemso betra akonya so no na obedi ene enya asempetwa edini na Abibirem na sese die aka chem Asantehemaa enye obi a opiepie sa bebi obepie no no na chese ewo se opie nti ne opie a wo ba ase no NYANSAPO yenso ye behye mbo bebi ebeti Asantehemaa epie akobi ade anse ye ntan hu ne santi ya ne afi ye nana ya ne afi ne papa ti nya te se opie bia anye bebi ehye bia yenso ya de camera ne bekwa akuzi so ne etwa na e de abremo na Asantehemaa aba bedru sa ye 22 years na obeta akonya so no ihye duonu mienu no na waba bedru ase a na eno so anya asem to aba bagina akonya dada na sese die Asantehemaa nti ena ye wa ha no a oba bie na obeba bie nso oba bie fi se ne ba enya mfinhye duonu mienu e wa akonya so a o hyefa ne sane akoside asabedi ehia ho tibo baako eno onim kum no ma mebi ye nti no na hu behia se abrewa nankasa mu a tututu ne nan na oba ase odi nanu nyam ebeta ne ba achi na enema ye fe da me se mu hu a ebre oba opimso betra ase na ja enfo ni nti ne twetwe wu ananom adehye no biri amanyofo na omoba na mana ade toche ama ne ntiri nkwa e wa akonya so mfinche aduonu mu enya asempetwa ya wuwo bi enya afi na odan toye obi bedi akonya enya bosome e na odan toye we die ntia no aduonu mu sa wo hwe ade eso oba apanyi a ese de to akonya mu yetia so na eso me ya wo mu dikan ya e bebo nka ye eyi asutire se oba bi ba se ohima bi ba se okukuko bi ba ohima na kwadi ma oyema na kwedi ma yenu akwabu nani se wo komensia
na tetenyum kokui omo de saa nyi ye ginam abra ohema ba enafo kra ohema akonya na sese gya papa bi ne bi kan a eso asomfo na abetwam a ede ekro mo so hu nsei ayi hu ma akese otimfo bi ba ohema kukuku bi ba odi Asantehemaa ane ifitabra ba Asantehemaa no na so amansa so moti wa yesa kwantimpo mu nsan so na ohye amansa nyina wo ye dunsina oso abrefo bochi a yanso a Asantehemaa ebuada wono no wonu otitata ya ositata wo bayi e ma remfi se ogefo bosumi generally die opepon ye di kogu na yebewura mu onu no ese ogefo bosumi ti we so ya February said the morning no nene mafo kaka ogefo ayo bi ani so bibiri me kira mo February ye February said the mo kan anu mu no a efi eye nyame ya adomo a de di kan no de ekono eno no ma remfi se Asantehemaa se de di ka aka no efiri afe apem ahensia eni aduokono enum mu ne hye ase a enya Asantehemaa nkasapa untie die sante na ewo na enya nkambomu emeye se ba akofo yefunu mu ma di se wo hwe a efiri ebra konfanoche ebeje akonwa no firi so de ba Asante ka bom mu no aba ahema a won no aba no no e kan twi kasa no bu ana ye den e de amomu eye 1695 edibesi 2022 ana se 2016 a nana afia kobi se wampem dane to ye no saa pepepe enti se wo hwe a wo mom bedi ade na se me kan fie na wo mbedi di etena takunya no so a wo mudi ye no nko a wo hwe ade odi kan nya mfinsia no aduonu me 27 years de otoso nya 18 years edunwotwe de otoso miensa enya aduonu nwotwe 28 years de otoso 9 enya aduanan ba ko 41 years de otoso enum enya mfinsia ne edu 10 years de otoso ensia enya mfinsia nkono 9 years de otoso nso enya mfinsia no nwotwe 8 years de otoso enkono na asa nwotwe enya mfinsia no aduonu ba ko 21 years ana de diwo enya mfinsia no aduonu miensa 23 years ansana 28 years eba de otoso ese eno no eye aduonu nwotwe ena inya aduasa nso 37 years de di ho ansana de diwo biem so nya 28 years biem ansana ye ba ya yebenya de obedi aduasa mi 32 years ema ebesi 39 years aduasa enkono ewo ho ena mprempren yi Asantehemaa oba no aba bedini finsia enum ewo 5 years obetna akonwa so a eno enye asempto enti no se wohwema na 1695 to date no ena yaka eho abakwasem kakra de achen finsia awodo a wo mo bedi akonwa no so no wo mu diye safei ena nana Konadu Yiadom otoso nyensa wonye ni finsia no enum na wodma yese nananom asase ya ensuo ne huma abosoma konyansa wo mo matwe ho ahia ese wo mbeboa o twedi aponte kwa fama wata munku ma cheto nsuo no boya ebe ya adom na ne mfie no wadi ewa akonye so na amen yie pa ewo no ye mo hwe yie no wono no sabe na no aba beto ne ba otumfo se tutu a wo chia no o mana de toche o ma ne trinkwa e wo vinci aduonu mienu a wodi no akonya no so a eno so enafom ewo eho no ebusua na yedi mo besi ewa aha no midi ene ebusua pani owusu duomi NYANSAPO kasefidi ewo YouTube subscribe share like na che wadwenkyere famai ja wadwenkyere fato famai o ma ba he mamu bia de na akwaso kama enya agrokra ahofade wo ha yesika ani ufuo wo ha no ma de chia yewura Yiadom Asantehemaa na namakodi Yiadom otoso mi Asantehemaa samre ono so te ofefe ndem na nane ho aye fa broso Asante ye wadi oye no bonu mu ase no achia yewura ne ma me kama e kire ne ye wo aye kire sa Asante ye wadi pa ye wadi oye
Wadi Nyasem ketwa kra nyasem ketwa ene bibia de na kwa so kama ene fekwa wadi oye ha wapaja ni mu sorry ayo na Asantehemaa na mo Konadu Yiadom said the American wa sorry oko abrowa wasa ko tirasi ofitiem Odi ani mo nyam ani sunsum ebebo ene ba ho ban bebo ni chidom ti samre na mo Konadu Yiadom Asantehemaa oba na mi ho na na hye wuhima na ma jemai no so oba ana samre nana kanyase hima ono so asori se ahema fo no bebre o mapaje omumu isamre se de kano Asante amamre ni amane efe na ni die ni obo se pa amamre ni amane efa utimi nyi Asantehemaa efrim David Asante wadi oye de utimi nyi Asantehemaa efrim amamre ni amane ye akwaside ye ukude ye fofie ye bibia ye ntuma frem ye kasem ye tresa Asante wadi oye Intino ene akwaside ya ye opemso ye ofuru sigadwan fie aduonum yenu ene ni fie dioson ba ko a odoma kuma de ache no asase so yi wakabo mu a wotena ase na dai na ade samre ye na Asantehemaa na mo Konadu Yiadom wapaje ni mu a samre wasori na chese dwumadie no ya banawie ya ni sa semre na Asantehemaa sorry minim se enche yewura opimso ono so ebia enche ne maame asori enche ono so ebia obespagye ne mu na akokora opebe bi kakra atena na wato aso agi ahoho ofitiem yewura ye mamoni yo mo apiafo me buru tibra wi ni kra wi so Asantehemaa de se konkron Asantehemaa bibire ema utrim ko eburu ema utrim ko apiafo oduma kwa so anu nka ho no hiraw oma nimdie broso oma onyini nkire oma uhunumu kwatenti ahodi wo mu amre yewra oduma kwa fa no mu saa na oma ya na Asantehemaa na mo Konadu Yiadom so oma no kwatenti ahodi na oma nimdie na oni ne ba omo fa mu Asantehemaa na Asantehemaa nye krabehwe se sisi amre ewo mu ye hwede Asantehemaa ye na yewura otumfo te wakoso sikadwe ewura sikadwe ewura ye hwe ne ogusu a woya na bura adwen ne ntiase so wuntimi fa obia to ho wuntimi fa ohini bia o mai ma to no ho se ne nimdie no edoso pa na soso tisamre yegusu a wa kwaside na se yegusu a wa kwaside na se na Asantehemaa na temfo no to tem edi na nimu temfo no to tem di na nimu enche na abrowatia okọ akotena se ne Asante ye nhyehyeye ya mamre ne ya mane yete no samre na Asantehemaa okọ akofro ne hyen na ye de na kofie asumdwem bibia na nam na kwa so pepe bibia da na kwa so pepe wati brawiri ene krawiri so Asantehemaa ura Asantehemaa ura ne maame ene samre ono so eko akotena se akotena se nti bibia da na kwa so pepe na se pepe and akwaside sonko kra ye hwe yinu anom mo baaye
Omo mu frama no ne. Omo mu free cry. Ai aba mu panimfo. Ne atitire akuni ne nti amaba. Aba besom. Ara je se efe. We nyina akira Asante. Die ayewo. Asante ndi ayewo. Sorry. Ja onam dwemu chiacha ne hemfo no. Na odada no kakra. Chire Asante amamre ne amane koso yewura ba ya o ma Asantehemaa ni mabanyam o pagya Asantehemaa o pagya sikadwa ama Asantehemaa ye krabehwe ama Asantehemaa ye krabehwe broso yewura oduma ko nsira ananam ka ho ana omomo no mo kwatente ahodin wo mu na no mo ohunumu ene adwena broso ne koso fa bu Asantehemaa sa na Asantehemaa koso anye krabehwe na Asantehemaa koso anye krabehwe ai otego koso Asantehemaa na na de wuhine ono so na atwam asisi ya no otufo ni mo osum o sa mafo yinifoni bebre we che Asantehemaa wa de oye bibia de na kwaso bibia de na kwaso Asante ya mamre ni amane de ndoto na sekura ya ndoto na sekura Asante ya mamre ni amane ndoto na sekura ai bibia chese Asante ya mamre ni amane ndoto na sekura sedi eguso kana na ya kwasida yewura betina obetina ba nya so mfie aduonu mienu ene ne fie aduoso ba akono enene ene akwasida onye fie aduonu mienu wa ba nya so ene ne fie aduoso ba akono enene akwasida edikan se de wutie ni ye tiremu ye mi ka se sha afia si o ye wura betina ba nya so mfie aduonu mienu ene na wode ne fie aduoso ba kono wonya ye no ene ne akwasida edikan wo ho ai na ye hwa afi ase no ene ne akwasida etoso miensa akwasida etoso miensa eni ai ye wura wato koso wo bedi akwasida na amna efefe watuna se ama anintini akuni ni obi a be che ye wura ai yewura mo buru